wa ma de ɔben wo anya boseabɔfoɔ ɛkɔ akyiri sabe wate ya na me ba osan no mabusa ase sabe no de obu be ne kyerɛ no onya abotre akyerɛkyerɛ mu yi ana an se wa ma de ɔben wo anya boseabɔfoɔ ne kɔ akyiri wo de ba kan ebekuo no a ɛyɛ betrodo nananom pɛsɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɛtɔ da bi a yɛ nenamu yɛ dendan yɛ ho watemase na ebe wo hɔ dada sɛ wa ma wo yɔnko antwa ankwa a unsu ntwa nu ti sɛ wo ne obi isan ana no obi nam ana wo ne obi teben na sɛ wo ho kwan sɛ otimi nya bibi na wusi di obenya no kwan a mpanifo se menka nkyerɛ wo sɛ wa ma de ɔben wo na anya boseabɔfoɔ ne kɔ akyiri ti sɛ ɛda ne nipa yɛ dendan yɛ ho bedu baabi na de yɛ wo hwehwɛ bi no na uni bi na obi ne wo bie me na naka kyerɛ me sɛ osikani bi a ɔtena wiase mu no sika pa na enso duru baabi na opepa ne de apam na de a sɛ na ne wura fi sɛ onipa ne ɔkɔ hiani bi a ɔno de da bia na de titinti ɔtopa ne de pam ɛwɔ na ɔkɔgye bi ɛkyɛ sɛ obi ani wiase mu a na ho boa so na kwankro ɛmfa ho ɛne nyi sika dodo wɔ nyina akyiri no tinananom de bɛ na gyae sɛ wa ma onipa ɔbɛn wo no anya boseabɔfoɔ ne kɔ akyiri adisua a wɔbɛnim ne sɛ unu obi san a aya makwan no nso nye yie bi na obi nim dwonkukura ade bɛkye so ɔsahene nie medika ka kyerɛ sɛ munim akyi tie de ɛbɛyɛ maka kyerɛ sɛ wonam ham na ate kukura na kyerɛ sɛ akyekyede ɛna ɛforo ne yere wonam ham na ate kukura na akyekyede na ɛforo ne yere umu yɛ twase akotwa wuti a wosi mu hwɛ yɛ no makyiri kura anwotre na nka bepɔ bɛkyi abrewa a ka ni sɛ ɔde na kyiri na afiri yɛde mofrɛgye wɔkyire sɛ no ɔmo ntra ba ma so a yɛbaya na ade adane ahini yɛkɔka a wo se sɛ ahini ɛnyɛ da yɛhwɛ de ahenkwa akyerɛ ahemfie na ahini ɛnyɛ da ahenkwa akyerɛ ahemfie ne sɛn wɔanya ahini ani nti na asem sɛ brafo ɛnyɛ ade hyia nyinaa so na fata kyiniya ase ɛdi sɛ wo bɛɛma na wasi ubo na afata sɛ wobɛtumi abubɛ ontena ɔsahene abɛbu adwa so de a na wonka ho ɛti hyia ɔsahene ɛwɔ YouTube no so ɔsahene asɔreba na yɛmfa abɛbuo no ntena ase ne nkomo ɛna nso mede nkwala na ɛbrɛ wo na na gye bi sɛ wokae no akɔlɔ ɔka kyerɛ ne nua pani sɛ ɛnɛmɛ hyew bi ɛhwew bɛyɛ ɔse mede bɛ na ɛbɛbo na na gye bi nie ɛna ɔbɛtena ase na ne nua ɛyɛ Mr. Ben ima a wɔso ɔda no kurotwa mansan gya saa boafoɔ wodi n'akyi a fa na nkum kwa no ɔno nso agye adwa ɛna ɔmo na de akansie no bɛsisi so yɛn nua Philip Asuman abrante ageto ono nso aba aha ono nso mamu so a ɔse aba yɛde bɔba fan na yɛde kyerɛ no ntina ɔba mi ahu sɛ ɛbɛ no wabi wɔ mu dendenden ɔba ba ko ɔda ɔmo ntam ɛyɛ Esther Asuman wɔse barima deɛ wosen na ɛwɔ bɛbuo mu na akɔte da ahwe aso kwala ngitu ayi o ɛna ɔmo kasa asɛ na meka kyerɛ sɛ sɛ oyiri mpo sɛ ɔno ɔbɛko ntɔkwa na ɔbansere a fato asene na ɔbo wɔ baabo otemuafoɔ no yɛ James Cancer Pope Jampmani Pope baako po wo yire wo ma nananom ono na otena dwom enu nti na meka che o se asafonfa oja hwehwe jamom ento oto atwitwa botire kɔkye no emmo na sotoro meka nche o defo se nana yakɔkye twitwa na sum bia ma no na obofoɔ so pasumbo a enkefre na twitwa botire ti si osahena soreba e mo YouTube channel ne so ɛhɔ na abawu se mpanimfo atena ase na hɔ no na kyese nananom apum maduro nti o maamu a onkam epia o